ɛpɛ ntɛm sɛ, Ɔdɔmmarima teɛ mu dendeenden wɔ hɔ. Da no yɛ anibere da, ahohia ne ahokyerɛ da, ɔsɛeɛ ne amamfooyɛ da, esum ne kusuuyɛ da. Na mɛhiahia nnipa ho ama wɔanante sɛ onifuraefoɔ, ɛfiri sɛ Awurade ne yɛayɛ no bɔne. Na wɔn mogya bɛgu sɛ mfutuma, ne wɔn honam sɛ nwura dodoɔ. Enti adɔfonom, yɛbɔ wiase nnipa nyinaa kɔkɔ sɛ, asɛm, ɛbɛba da bi. Asɛm deɛ, ɛbɛba da bi. Enti ɛtwa sɛ onipa hwɛ ne ho so yie. Hallelujah. Amen. Yɛda Otwedeɛ bɔ Onyankopɔn teasefoɔ. Ɔno yɛ tumi wura no ɛda no ase anwummerɛ yi. Sɛ ne mmɔborɔhunu nti wayɛ adɔeɛ na anwummere nso wabue kwan sɛ yɛmfa n'asɛm mfa Jacob Akyi TV a ɛwɔ Facebook so no mmra mu. Ɛda Nyame ase. Ɛberɛ aso sɛ yɛde Onyankopɔn asɛm brɛ yɛn atiefoɔ a ɛwɔ ewiase aman nyinaa so, wɔn a ɛtie yɛn. Mekyia mo nyinaa, menim sɛ Kristo adom nti obiara ho yɛ. Na anwummerɛ yi, yɛde asɛm bi ɛreba. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛtie me na woatumi akɔ anim wɔ onyamesom mu. Nti yɛbɛbɔ mpaeɛ. Amen Emmanuel. Yɛba bɛbɔ mpaeɛ. Na matiefoɔ ɛne mo a da biara mohwɛ me no, mɛsrɛ mo sɛ monyina pintinn wɔ Onyankopɔn mu. Monyina pintinn wɔ Onyankopɔn mu. Na sɛ mogyina pintinn wɔ Onyankopɔn mu a, Onyankopɔn bɛma moahu n'animuonyam ne sɛdeɛ ne kɛseyɛ teɛ, na mo nso so moahyɛ no animuonyam no bi. Nti nsɛm dodoɔ a da biara mede ba no, ma no ntena w'adwene ne w'akoma mu, na afei fa bɔ bra na ɛbɛsi wo yie. Ɔbɔ adeɛ ka yɛn daa. Amen. Yesu ɛba asase yi so yi, botaeɛ a ɔde ba yɛ nyinaa ne sɛ nnipa bɛgye Onyankopɔn asɛm adie. Nti ɔbaeɛ no, ɔbɛyɛ nnwuma bebree ɛma nnipa hu sɛ ampa ɔfiri Nyame nkyɛn na ɛbaeɛ. Yes. Na asɛm baako a na ɔtaa ka ne sɛ, ma yɛnnyae mpaebɔ da. Ne baabi a ɔsɛ twa sɛ nipa mpa nipa bɔ mpaeɛ daa ɔmmerɛ ho na ɔde nsɛm bi yɛ mfatoho ɛreka mpaebɔ ho asɛm de kyerɛ nnipa a ɛgye Onyankopɔn asɛm die. Ne saa nti no, anwummere no, me ne wo bɛkasa fa mpaebɔ ho kakra. Ɛfiri sɛ yɛ Kristo som akwantu a yɛtuo no, sɛ yɛyi mpaebɔ firi mu a ɛnyɛ yie. Yi mpaebɔ firi mu a ɛnyɛ yie. Nti Kristoni bi a ɔntumi mmɔ mpaeɛ biara no, ɔntɛ ho Onyankopɔn animuonyam. Nti sɛ yɛtumi gyina pintinn ne agye Nyame di na yɛtumi kanyan ho wɔ mpaebɔ mu a, ɛno na ɔhaw bi a ɛda yɛ soɔ no, ɔsoro Nyankopɔn fa ne tumi so na wafa mpaebɔ so na wayi afiri yɛ so. Nti anwummere yi, me ne wo bɛkasa fa mpaebɔ ho na ahyɛ wo nkuran ama woagye Nyame adi. Kristo ne ahoɔden daa. Amen. Yesu wuo yi akyi no, ɔma mpaebɔ no, obi wɔ hɔ a gye sɛ obi boa wo. Gye sɛ obi boa wo. Okay. Ɛhɛn, bi sɛ ahoma, sɛ yɛde kyekyere wo nsa a, Anaasɛ sɛ ɛkyekyere wo nsa a, woa wontumi nsane wo ho. Gye sɛ obi na sane wo. Nti obi wɔ hɔ a.